Wenchi mai niade Osia Penny aya Osia Penny Sami
Saka onsani. Yeah. Akwame sumadu. Yeah. Sikana. Yeah. Ananya ako. Yeah. Ahime free. Yeah. Ahima nyantra. Yeah. Your from Anopeya. Yeah. Ewiya. Yeah. Anyabani. Yeah. Ewa odishe. Oseawuohene. Yeah. I friend doctor. Yeah. Nasibra. Yeah. Yakun. Yeah. Sumadu. Abia. Ah, mo so ne da yapa. Yeah. Sana dai. Acha buso okro manyira ani onyam. Yeah. Anadai. Abuso nyira nya ne hema. Yeah. Yada mo ko bom. Yeah. Konti. Yeah. Abuso ka unyira. Yeah. Anada mra so. Yeah. Se ada amadi. Yeah. Ade kira wanchi man. Oseawuohene man. Ghana man. Anadai. Yeah. Yanka bom. Yeah. Sunje. Yeah. Odo. Yeah. Awanchi man. Oseawuohene. Yeah. Na nipa biara. Ono de ose anadai. Enka bom. Ani ondonyam. Ah, Oseawuohene. On pede. Nanamo. Moses Sanabin, Nanamo, Moses Sanabin, Moses Sanabin, no so until Nanamo Monday Quanti, no meha, that in house in you, another day, you couldn't be out to mind you, when you mind you, rather mind you, yeah. And then you got that, yeah. Oseawuohene. Dr. Dasbre Nyaku Asumedu Apia. Nanu Yada. Oh, Tinase. Now, Su say. Yes, so me, I did the Padayeti. Oma Busuabia Sote. So, Opposite Akyem Wenchi mine. And your two mine. And your team. Sire, Yura. If I'm managing a number person. And then we can pay for a power. Yeah, now to you. So I come away. Putting in penny over gas. On the gas. Ampa. Yura. And the Amani and Yamama, your. And you come and lay in Ahima.
mpanyinfo ahodoɔ abɛka Oseawuohene ɛbaa ne saa no yɛwura sɛ baabi asansa wɔfa deɛ a wɔde kyerɛ isaeɛ so ɛyɛ na memeni wɔbɛsa fa amane amammerɛ kwa so na ɔbɔ dwadataa na ɔbɛyi Krontihene ahema ahodoɔ a ɔpagya wɔn no deɛ ɔkyerɛ Wenchiman kyerɛ Oseawuohene ɛkyerɛ Okyeman ama obia ho sɛ ma odiɛ no wɔamfa nhyɛ baabi ne mmɔ ɔde ato dwadataa ɛma ɔmo nipa a ɛnnɛ ɔmo ka ne ho a ɔne ɔmo ɛbɛsum na wɔyɛ Wenchiman yie ɔda wo ma ewura ɛfrɛ mu nyinaa sɛ mo tia aneɛ naano yɛyɛɛ wɔ ha na mo de twi baeɛ ne yɛyɛɛ no ɛnnɛ na ɛdu no pɔmpɔn so a yɛwura se ɔde ahemafoɔ Kronti mpanin ɛka ho nyinaa bɛbɛkyɛ Wenchiman ɛne Okyeman yɛda mo ase ma no atɔ say and then we should do media. Na me nuanom mabufo mo na me tumofo mo na me kasa e de akyeremo se mo nso no mo fa anamontu a ye fa ye se eniama bi wo ho na sa ka ye a ekene enkampanifo e ma ye e megyina ahai eti mo nso mo fa sa anamontuo no mo mama brabo nya ten mo mama brabo ye fremu a asebia eni ho se ya do be kode ye betwuma side de ene na emfaso bia eni so ne ameka ne se mesire obi biara mama yemfa futuo na yemfa obuo yemfa ma yempanifo Oseawuo da sebre doctor nyako asmedu apia oni ye ma pani mumu ye muhom ene mpanifo na aka no se ye yesa de no a enso no enchirimafo yenso omso behwe na omso ayesa iti saa afutuo yi ena mede ma emabufo se obi ahwe na brabo yie obi ahwe na namontuo yie na ene edru emabu so me da mo asa ya frame nana adwa sakuma safo me ya kuna twafo hema me ya kuna busua menso kakra me wa me de beboa me man Wenchi na aboa Okyeman na aboa Ghana man ene se maye okyerɛkyerɛ ni na matna school dem hu nkwara abrabɔ na makyerɛ adeɛ kakra kyerɛ bro 30 years no ejidi sɛ metimi aboa da sebre doctor na wahwɛ abusua ko ɛwɔ Wenchi emu nkwara fa adesua ho adesua ɛyɛ ade a ɛboa ma nipa tumpɔn ɛboa ma nipa nimde enti mmɔfra no ɛne awofoɔ no ɛna me nso me ma mani ako ɔmo ho na me di efutuo ne nkyerɛkyerɛ ɛde bɛma ɔmo no ɔmo afiri efidie so tena ɛne galamsey na ɔmo adwen bɛba book so na ɔmo betimi asua de akɔ akyire na ɔmo bɛboa wɔn ho ɛne wɔn abusua ɛne wɔn man enti akwanja kɛseɛ yi a yɛde ama me sɛ agona twafo hema no deɛ mafa ato me ho so sɛ me nso bɛde bɛboa Wenchiman ɛno no emu baako na deɛ atɔ so mmienu no yɛn agonafoɔ deɛ yɛn na esio brem yɛhwɛ soɔ enti mesan so deɛ aka m'adwuma ho sɛ bremu
enwom a ye wo ho enwom egudi a ye gye free mu na eho emena bebrebe no ye betimi me de ma ho odem beboa ne menyansa kakra ne boa mehen na ye betimi ho kwan a ye befa so na ye betu agudi ani ye ye besisi mena ededa premu no ho sesia ye nsase ne besta aba abetu mpon na ye benya yemfu ye ni bio we ni ade kakra me nso me de isimi meni so sa me de beboa Wenchiman ni Okyeman ni Ghana man medama se Amejimfua Leto and Kobe Ahema me said that secret 24/7 ebe se me ni ekom ye ba na emebu na esu adwuma obi etumi su adwuma wode bɔ ne bela afei so wi ati se ubeye yi a ni na efri adwuma sua ene adwuma ubeye a wode beye yi ebi se wo to usua wo ye adwuma na de toto ade na wo hwe wo ma na ma ne na ma obey da ye no onye bi a show it is a show ba na wo ba so be show it is so obi e mo a na ye ntumi ntumi hwe ma amen ani me mu a ani na ni na ekwe nyanta juma na ebusi ahema enene kakra meka atre ene de ise mepamocho moma yensiesie ye kromu ye yare bebre na aba eti se yensiesie ye kro yi ye eni ye fiefie mu ye a emema ye kro yi mu aye ate na yare a ati atese no ebi emma ye kro mu ha se bora ye de ma ye se ye nkotungu esie ya no omo ya na mo de asoma enkwara omo de soma enkwara ni kwa baby a na matu egu me ma me mo me pa mo show esre mo se me pa mo show mo fa bora ni so enkwara ni biem wan ka sa ko to bora ni ku na fa ko ku baby a ye di ku no na ya ri en wan sra ko si so a obesa ba ye fie asa be si ye duane so na ade ya ri abrayen eti bi pa mo show mo swap bola no mo fa man kwala biom na mpanifo mo akasa mo kotungu awo brasie mu medamase mano ato eni jenko a chomese ni diemu akasa kakra bidanya mi aso ade fefewe ho medada sibra doctor na ko asumedo apia medawase na nanya nkwada me kasa afa enkabom ho enkabom wenchi mai Oseawuohene yanka ye hummom sakro na ye ni ye mpanifo ani ene dia de bema ye mpanifo no so wo bi free baby ba se ne ebe ye no sa na obeto aso aye mesramo se ye ni nananum ni yanka ye hummom ni ama Oseawuohene no entre enkabom ana mesramo se yanka ye hummom ni amwa afreme nanama frakoma asene hima medamase Sabley asene ye frame akosi atwumwa me ya oyoko hima me bai na manke bidie na enye me ya adwuma wo pharmacy na mecha se meboa da sebre ye produe mo we me jidi se enuro abakro mu ha obi asori a oba na wo ton
Mr. Mepamochoa. So, Tia, and it's in a clinic. Mijidi lab wahasi. Bomodena ko. Now, go near your lab, and your bachelor, Yarikua, or Yaria, Yabama, Wedru. Mepacho man go to a drobia and no, because Obi Wawa, Titi, Bibi Duno, and you'll be or no my engine. Yamamo, Mr. Amo, more, a bit more, or more pressure. A baby drone, and Yamamo, intimate pacho, Ubabi Jujua, Bomodena hospital. Claudia Moenso, I'm be a pharmacy. Miss Rouse, so to be all ya. Ubeti me a pharmacy war. Ubeti okwa. Ukaya trainer. Obeti me a shell. Obeti me a check on malaria. And son our malaria drew. And I said typhoid. Miss Rouse, so Usika and Swan. Uka trainer. Obeti was your opa obeti me any man train. Now this number. Miss Rama and for open koto a drone. Medamasi. What is Oba Penny Akyem Ebiana Bemuhima. That's the question, Mr. When you get a Ekakra. Me Pacho said me health worker, specifically me a midwife, or that government city. Me diminim bia me want ever boy that several nyaku doctor asumu afia. Send your bear and make one work program has some 5 minutes. Your beboa or moon same bra or mobile any or my words. Me didn't be one of the Guame mouthful. Nama Obiko Awoswa while home and I said me banso arma. Nimbiame one bed with the beboa that several not yet to me abo going by Madam Massey. Several I mean, Pacho, Miss Rakasaka. Pacho, Amy, and I am man, a college as in another young man, another Miss Ray and Warding, Yamia Warding. Miss Ray say, Mobemaya Cabo, nay, Yasum Oseawuohene. Miss Ray say, Mobemaya Cabo, nay, Yasum, the Sibra doctor. Miss Rase, Mubema Yakabom, Naya Sum a corner jazz, a pamucho manuato. Mestre, Nama Kasakakra. Ye frame Nana Akosia Ejapoma Asari. Oseawuohene Enstools Yenina ye nimsa Enstools dear. Or say a Buama Enstools Eba Ekro. Na Oseawuohene so eso. Ena me ye Enstools ewo Ekro ni nyina so. Enti no. Dia me pese me and it's already medical ayebi dada. Ewo Nkro bebre wo ha mabo wo amomanya library. Enti Nkro na aka no meboa da sebre ama Nkro no so enya library na omo enya books akenkan because me na me training na me ho books ho mfaso egoma ho mfaso enti ya beboa apeja adesuam ewo Oseawuohene afei so ye be train a teacher for no if he say you make a lot of impact in the schools and you be training the teachers to get and you be training teachers no on library management sani the books and the Ome how on betimi ide I manage books no na ya making a lot of impact. Ya be my schools no MET SDG 4. Enti again so ebiem so ya be my schools no any community ni so enya borehole because me hu say borehole so ye adia eboa say enkora ni nya books ekenkan library okay na say ensuo eni ho a eno so aya na emwa afei so ya be ye library na say ya be bie library ene Oseawuohene ene Okyeman abebie library afei na ye ba ye grand launching enti mestre awofo say ye bie library na
ye besre mo na mamma no akọ library ho na o makọ akosua Mestre minha mebunisa omofa obuo ahobrasiye elante esanse unimne o wenim dachi afen suma kwakoye prison officer me share prison officer mestre minha no mebuno omato mu esi elubone sono esanse saati bia ho se o ba ho ye me mami aminimu o ye me ni aminimu o ye me butia beni aminimu enti mestre se obi biara ebe twi ne ho efisa elubone no sani baya umba saati bia ni mu esanse ubusuani ewo ha menya sure se wani bedi se wo ubusuani ewo ho ebaya wo nso a wo ba nam sa kwan no na beba ho ebaya wo ya se mehu na meyi mani ama ho enso sa na majuma no etie ezi mi twa di ampo se on kan no no kan e mebu no a wo ko mu hanso ho na mu chi o mu enfisa eti yarade ya kwa ye ni amen Akyem Wenchi, 6 October 1977. We share my basic education at Akyem Wenchi Presby Primary. In class 3, and I'm a cut to us all Akyem Methodist Primary 8. And I'm classes. We classes for Dano. We to us come cry, Kotame Papancha or Ghana Broadcasting Corporation. We call JSS or Kanda cluster of schools, Kanda ACC JSS. We JSS. We call Kofodia Secondary Technical School. We require auto mechanics. We Kofodia Sectec 1996. We feel honor. We got to our district a coupon, Akyem Training College, and a PTC, and a teacher 30A. Me free honor, the Bachima, you be Presby JSS, the child. We tried the FA9. Me free honor, me twice so called University of Education, really Bakumasi campus. And I require technology and education. We in 2010. We know Yadmeko Udumase Krobo, Akro Senior High Technical School, Ekochre Auto Mechanics from 2010 to 2013. We feel on a major transfer back Akyem down St. Francis Senior High Technical School from 2013 to 2016. A free honor 2016 and Namia Madom and a Mrs. Ejuma, a fee at the Chim Echo Driver and Vehicle Licensing Authority DVLA. I know DVLA 2016 had me Kumasi office. Me Juma Kumasi office from 2016 I could do 2020. If you have any transfer me fi Kumasi call Obuasi DVLA. DVLA Obuasi and I'm that's why I'm wa. Oseawuohene Doctor Adam Roma anyway Chimani Alkumani na Ashemi. Oseawuohene Chidom enye Oseawuohene Akwansra. Oseawuohene Akwansra hene, the kasa Akwansra hene, and the saying Oseawuohene Mayura, Crane Ryan Edia, Sabita Frachi, any intimation babia, and Tiasa Unya, Kofua, Ombidi Nukure, Aboni Chidom, now
waye n'edwuma ebema wanchiman Oseawuohene ne echimo ebu akwa ne Ghana ni afa ne to pefra enti wapa me se memeye na kwansra hene a me de odo ahofama na eba be border sebre we are in the swaka ya wotia ya kwanza haye hawo to so ari yanko ye biere atetina be una woni wonya sambo a o mai asku de yanko so amara sha so ba wa wo oti ma ba ko ni wo fi ya na na no akoko say yo ko dia ya to so wo no media for Mashiananum media for the Chroma Adishia Yaba Panama software any Mebuma Oseawuohene Enara and then the mestre Name de Manose at Jakakra Midinde Nanejima Abedu Senia Munime Ewo Mono Michel School Ase Ewo Suhum Presbyterian Primary School. Mifiho mi call Suhum Presby Experimental JHS. And Mifiho a call Tema Methodist Day Secondary School. Mi wie no mi kwaje ntete yese ochirechire ni ewo Kibi Presbyterian Training College. Mi ye adwuma kakra se ochirechire ni ewo Western Region. And I mesai eba akofodua asokore ede medwumadie etuaso mifiho ekontuaso school ewo University of Education Winneba ekotoa amadisuaso ti onum no ye de meba chantan ema meba ye ochechire ni kakra me chade afi ena ye de me ekote se minkoye headmaster ewo Salvation Army Basic School na ewo Tema bra na eko ensisan mu no me ye adwuma ewo ho infie dumienu say headmaster me fi ho no me call education office the municipal education office as basic and SHS coordinator for infie mienu and me fi ho eba Salvation Army Education Unit ebe ye regional manager ewo Salvation Army Education Unit me hwe Eastern Region Salvation Army schools nyina so eho na me yesisi me say ekwaje entitie ewo Kofi Annan Peacekeeping Training Center me koye Master of Arts Conflict Peace and Security we ene me ho abakosem kakra ene dey ebra da several doctor asemenu onyam na wapa me say me na meye kroiti minun kasa bebree na nya meka ne say me de ahonipa nimdie biara nyame ede adom me no bebua da several doctor na ye de apagyaw anchikro ene Oseawuohene nyinara ama oman no ayeyie sa me wonimdie ewo adesua hu mebua ma adesua pa koso ewo krodua nim meba modin se mebua na yatete akyerefo no yie se na me ye mribo no min dai me tida meto afa aye ama sa entitie no akoso yie afi meba modin se meba ni pa nyina aba me ho mene da sebre achia me ebeka bom na ya hwese basabasa ye enkoso ewo krodua nim nyame hyɛ mo bɔne sɛ mabasa me bɛboa no masom wanchiman ne Oseawuohene nyinara yɛbia yɛpɔn sɛ yɛ nyinaa bɛbɔm na yɛapagya ɛma Okyeman ayɛyie ma wanchiman ayɛ
Madam, Mammy, you know, we can always make it. Thank you, God. That's what I say. We've been praying for. I've been trouble. Second again. We Muslim here. What the coming here. Some of the Muslim, and they are no more Munsias here. And they say we have some Muslim now. Yeah, we have been done. We've been praying for. Human form, any day of evil. Casa. I tread down the mind, Chimay, mind new what you made. And he said, I check here. But if you must know what you mind, and you see the mind, and you watch him, and you down the mind. You know, and I'm not sharing some. Solution, and what you see, what you see, and you will be done. And then the employee, you know, Casabe, and find you that. And this answer, you know, so you want me to be in a man for the mother. And the map out, study power in us, home rap, no more. Yeah, you must have one to do. You must have share, and your mommy, and you know. Ebinise, ọmọ kasa ọmọ nkabo yàrá ẹni yàrá ọmọ ìbúra ọmọ yà ẹni nkabo na ẹnyẹ ọmọ ìsàtẹ mìíràn tí wọn ṣe ẹwọ ọmọ ìbúra ọmọ ìbúra ìbọ nkabo ọmọ ìbúra sẹ wọn náà wájú àtú sẹ wọn bẹ nkabo ìbúra ọmọ sùrẹm ọmọ ìbúra bẹẹbi àwọn nam bíi àwọn ọmọ ìbúra ẹgbẹ ẹgbẹ máa wọ ẹkyi ẹsẹ ọmọ ọkyẹman ẹni Ghana man afáàní what's Africa suffer education ọmọ bi a abẹtun bọ a efi education ọmọ yà ẹni nìyẹ ẹni ọmọ yẹ rakasa ọmọ yẹ nìyẹ yẹ ntúnà yẹ pere ẹni yẹ dá ọbẹ pere ọjà nìyẹ ẹni sẹ olóko sukuu the school gbọ́n so ẹ̀dá fọ ebi fi ase a efi awọ́fọ́ ẹ̀dẹ́sẹ̀ ọmọ ní kọ́ ọmọ ahọ́ ẹni mo ba na ahọ́ esan sẹ mo daakye ẹni mo ma ne daakye mo ẹyẹ education nti education yẹ adi a oyi sẹ wọ́n tie ọmọ ẹbẹ kasa yẹ nyinaa obi akasa fa education nti education yẹ ta so wọ́n kasa fa ahotie sẹ sẹbi ẹbi ahotie ẹ wọ́n ti a wọ́n kasa yàrá ẹna mo bọ̀ ma o se baabi a yɛ to wura mu yɛakyerɛ baabi a yɛ to wura mu ɛto wura na mo bɔ to mo a mo bɔ mo de si ma mo man kora no ɛde ɔkɔ ɔmo kɔ so a baabi a sɛ ɔmo to wura ɔmo ntumi ntumi ne ma kɔtɔ do baabi a ɛde kɔtɔ do ɛno nyinaa ɛde yare a ɛde kɔrɔra ɛde ɛba ɛna wohwɛ Ghana na mu a yare a ketekete ɛyi efi dɛ efi abotie efi biara nhyɛ ne so sɛ bɔɔla mo fɛ ma nkɔla ɛde ɔmo ɛnɛ wọn kasa yɛ esi wọn yi ɛna wọn kasa ɛdi mo fa ɔsiɛ ɛyɛ ɔdɔ na mo fɛ ɛyɛ mo sa kasa fa ɛyɛ galamsey ɛyɛ asɛm bi a ne ka ɛyɛ paa wọn ka ne yɛ pɛ ne adi ma ne ɔsɛ sɛdeɛ obiara ka galamsey ɛyɛ adi papa yɛ kasa ɛyɛ adi adi nanso sɛ wobɛti galamsey a ba so turuba baso ɛna ɔkasa ɔdi asase na ɔdi galamsey ɛnyɛ obiara n'afuru wɔ ɛna ɔbɛkɔ ne nkyɛn sɛ ɔkɔ akɔdi asase na ɔdi galamsey esase saa nipa ko na n'afuru wɔ asase no ɛnyɛ ne dia asase bi awura ɛnyɛ ne dia yɛde ba wo sɛ didi so yanka nkyɛn sɛ ɔkɔdi galamsey ɔbɛ sɛ ɔkɔdi galamsey a bra akyɛ mienu nana na wusa asase mi sika wo pɛ sɛ mi tu na na mɛkyerɛ wo kama pɛ sɛ ɔfa so mi tu wobɛtumi akɔ aban mu akɔgye krataa na ade aba na ade abutu na na deɛ na wobɛsi mi ban na ɛmmɔ mo de wo pɛ na wopɛ sɛ wotu di a ɛne sɛ ɔbaa na na mɛtumi ayɛ hyɛ papa sɛ sika sabe yɛa ne ɛbɛtu yɛbɔ obi firi baabi ɛbɛtu yɛa ne ɛbɛtu na wobɛtu a wotu a na wakata so wotu na wakata so na sɛ wobɛtu na wonkata so ɛnya de a akyea me bɛma wo kwan ama wotu abrabɔ ɛnyɛ politics ɛyɛ sɛbi ɔman mu ase
yɛase bia ɛsɛ obiara fa ani berɛ so sɛbe ɛnɛ nsuo ayɛ no nsuo no nyinaa ase nsuo no nyinaa ase adɛn nti na ɛsɛ nsuo yɛnkasa ɛne yɛsɛ nsuo yɛsɛ nsuo no yɛde so bɔ akɔwɔ aban sɛ aban yɛnya nsuo no yɛnya nsuo no nsuo no awo sɛ aban bɛsɛ no abɔ wo ban yɛn na ɛsɛ yɛbɔ yɛn dwapadeɛ wo ban na aban nso abɛbɔ wo ban sɛbe obi sɔre a ɛbrɛ mu na ɔde mahyɛ bɔsi bi bɔsi kotu bi brɛ mu ɛnya deɛ ɛsɛ wo na wo kotu ɛnya deɛ ɛsɛ wo brɛ na wo kotu brɛ mu ɛyɛ nsuo a yɛsa yɛtumi ɛnɛ wotumi nsa brɛ ade nti yɛ anase sika yɛ bɛrɛ yɛ sika yɛ atɔ yare ama yɛ ho anase ɛna mekyerɛ sɛ sika deɛ bɛbɛ omi etu mpampa so omi etu mpampa so otu wakata so sɛ nsuo ɛna adebɛbɔ gold ɛna ɔdan wotwa baabi wia baabi a ɛsɛ onya tete papa sɛ bobɔ pɛn ɛyɛ ɛdesoro asama wabie ɔfis ketewa bi o yɛ wɔfrɛ mba bibia ɛsɛ ɔde ma mo na mo yɛ dɛ sɛ wobɛtumi ɛnyɛ sɛ obi nsi mo ban ɛti yɛnsi mo ban baba mo bɛsɔ no ɛne ne nyina yɛbɛsrɛ aban so sɛ aban fa hyɛ papa mmra a sɛ ɛnɛ adwuma ni o adwuma bi anyina no ɛno ne adwuma no bɛbɔ sɛ aban na bɛyɛ adwuma yɛ deɛ a yɛhyɛ sɛ yɛbɛbɔ ɛnso na mbɔ kata sɛ ɔmo kata asase ne so so a obi ɛnwia aduaba kɔ so obi ɛnwia aduaba kɔ so obi ɛnwia sɛ kutu amuna na ogya amuna kɔ ɛnɛ ɛnkyɛ biara ɛyɛ na ɔtwa na ɔtwa ɛyɛ ahotia sukuuni asɛbi obi akɔkɛ ne sika otu a ɛna ɔkɔ ɛna ɔkɔtɔ a wɔwuma ade ntia ɛni nkwa sɛ ɛba ɛti bɛsira abɔfo ɛna asoma sɛ yɛ bɛ sika omi ɛmɔ sɛbi asase ne wo man ɛni enipa wo man na amuna na yɛ tutu na sɛbi nipa kɔ akɔma kutu yɛ hwɛ wɔn sɛ wei ɛyɛ nipa baako asɛ ɛyɛ collective responsibility aban asɛdeɛ tìlɛmu asɛdeɛ ɔnyi asɛdeɛ tìjɛni asɛdeɛ ɔsɔfo asɛdeɛ mɛsirɛ asɔfo wokɔ asɔre dɛm wɔsɛ dɛm biara no wɔmfa nka mo pirikyi asɔfo wɔmfa nka mo pirikyi ɛno bɛboa yɛmasɛ galamsɛ a yɛpɛsɛ yɛtu ase yɛtumi atu ase yɛpɛsɛ yɛni yɛ nsɔ yɛnyɛ responsible mind ɛbɛboa obi ansa hɔ no na sɛ ɛnkɔ sɛ ade yɛtɔ so wɔkasa fa ɛyɛ enurumɔne a yɛbɔfo sɛbi enurumɔne a mmeranteɛ ɛne mmabaawa ahyɛ sɛ ɛmboa ɛsiane sɛ obiara ni hɔ a wɔde enurumɔne na sɛbi yɛabɔ naba so wɔde enurumɔne a polisi kyi hɔ a wɔanyɛ babi yɛde wokɔto mu a wo ɛne wasɛ wɔ bra ɛti mɛsrɛ mo sɛ enurumɔne nyae ɛne ɔmo a ɛtɔ enurumɔne wɔ kurom a sɛbi wɔn mu kurom a wode wɔ bi a ɔtɔ no adeɛ nti na monto ne so sa na mobɛtwɛn na wasɛ mo mma daakye ansa na moate mo so sa na sɛ ne mommɔ mmɔden na mo ankasa nipa ɔtɔ enurumɔne mode mo maame papa aberanteɛ enurumɔne a ɔtɔ kurom gyae yɛmmerɛ wo monto ne so sa na ɔmfi kurom yɛtɔ so ɛyɛ okada yɛnkasa na ɔmeka ɔmfe wobɛtumi ayɛ woyɛ okada na yɛ ɔmɛne kɔmɛ so ɛyɛ sɛ ɔfa moto wode wura yii wokɔ woba wode pim nipa ade ɛyɛ sa adeɛ kyerɛ mɛsrɛ sɛ mea mesafo ne baako bɛni wɔ bibire ɛmu ne titia ɛne fam baba a woka moto ɛti nipa ɔmoka moto mofa saa tetiɛ ɛbra ɛbɛkyerɛ na sɛ ɔmo ani license ɔmo abɛ license ɛba titi kura ɛni apolisi promo apolisi fɔ ni minyi baako ɛni obi ɛfi sɛbi ɔmo nfata ɛnsɛ sɛbi ɔmo bi polisi ɔmo nfata nsɛ na nim atiti a yaba police service ɛni ma ɔmo ɔmo yaba sɛ police station ɛsi police station na sɛbi moto pii a police wọn ti mi ka mo na mo sɔrɔ a na mo di o mo sika
double woman.